Susu Bribier, I'm Daniel, Susu Bribier. I'm anyone was Susu Bribion, I'm a bad and woe, Nane. Susu Bribion, I'm Daniel, I'm anyone was Susu Bribion. Mrs. Susu Bribier, I'm anyone was, I'm Daniel, I'm anyone was Susu Bribion, I'm a bad and woe, Nane. Susu Bribion. I'm Daniel, I'm anyone was Susu Bribion. I Susu Bribion, I'm Daniel, I'm anyone was Susu Bribion, I'm a bad and woe. Susu Bribion, I'm Daniel, I'm anyone was Susu Bribion. Ebiti basa, ebiti na na femfre, ebiti basa, ebiti na run say ya, ebiti basa, ebiti na ya ren ya, ebiti basa, ebiti basa. Mawanina onade, company for ya. I go trafo womu, I will be for womu, Tibonko so womu, as I force womu, a siapa for womu, I grow for su womu. Yadamwa, she ba. Yadi be a Tiama Bosom. Pesa, why a day? You do some so why a day. You don't need your wire. So I know who the men you're not to what so we are this year. Go, Mamma. No, didn't know. Check! Hey, Nana. One when you sell somebody on a brain. Na duane mo de bre no gwe ya duane se mo de bre abene crazy wono de apro na dos eni o nyansa ne fa chefo Ya Mr. Kunto, Mr. Ya. Obi ahame ya. Body amagina di bedi ma fa hye o. Afa hye ba na me twa na me dia bedi ni monyam. Ya ti. Asemi no abai de sika na twam. Na de dia me ya na kan ya. Ade dia asem na ato so. Ya. Ma ba ntia kunya fosu bi enu so ya. Ade amika me saw bi wachi no. Ya san koto me nam ha. Ya, I say open channel. Wa cha. O su ja menye mo Fransa. Eyeko. Wo kwasa wa be chem bi. Ba ko why? Menye san kwada yum ye tete wo. Oh jai. Uhuma ka san. Nse bi anu tiri. Uhuma ka san ko. Mesro. Oh. Yaw. Ya don potu. Kunto ade na ojeje me sa. Sia so me di ba ya ba. Onyu do me aseme no asie de sika na twam. E da nu ya na aka. Mi am yonko ampedu. Kwame mpadu. Kwame mpadu tinana. Oh. Mi yako bila bol mesro. Sani mi him sekan mesro. Dimbo pie ye yaw to yaw. Mesro. Wakana sem nyina chense wafom. Fa chan. Afo so bi enisu mi se kodua mu. Na na mabra. Se kronu ni kromu a mi amokro. Na fe adwuma mi amo bibia mi mti. Wo ka pe yaw ni twa ne sa. Fa so be na benya. Yaw. Mi koma haba mu a. Meti wura nam se we di otwe na wansan. Wakana nyina chen. Wakana ampadu kran ko ntwa body na onsen wote no soro 10 wo so ye aba body apempa gu aye ha me ampadu ade na nan mabra kon bo na fedie bebiu bo kon etwa wonsa ana etwa osu ya wonse mi hia kwa me ampadu nsa bunya side sanum no na se osrane dwa na nsempanyimfo di agro ya fansan de di agro wo de ampadu nsa na beto no wo ma so wo de mo de yanka yadu ya danu mi nko fili se emo de fa so ntime se wala Nkofo kan wase nansen no ana ya dompo ebedi abiso panyini wai kokoti wai kokotako ahomaso ahanta bia mamne nyina kuntwa na no onu otwe di agro tafre wa no onu otwe di agro tafre wa no ya misiro ana
na mkasa tenten sa yaw body esi ho a megina body esi afahye ya abemben so yi mi kotwa body abegimani munyam wo si afasa body ni afahye body no we no body anyini o body anyini enhwe no ho ne mu na te yaw butu ohwe semere ya butu ohwe enche na ya enfe me mafasa body em ni body ni si butu ohwe se na nsampo bedu me ya de ayeto a ya du mu nkofi mesrew asemi no aba ede sika na atwam eda nu ya na eka de oni nkofi Come here, Pedu. Come here, Pedu. Yeah. Come here, Pedu. Mama nana mani kwa mechana sana dui. Yeah. Frisen sana ya nkadu meda. Wa mechana sana. Mechana na dui. Kai wa hidi ya ka hayo. Nana, bambo haya kesi wo muso. Odasani bi entime nyi wo mfiri saati asefo asase we so. De me sira oni se be ma no na ma nkon Be ma kura oda mem. Yo, bambo no aye kese wona so. Be ma de opeso yi bia no. Utime ye. do anu ase munio Tia wa ame mobile kase fa mwa wakunya no se di wakunya no bisipi sika na me bana ko tata bi we ono die oni problem di yiri free we nyi na botre na nanu mo dwuma yim ti akotre mati why nana prempe dia wo kan ye no ya ahwe sa na so sese wonu se o papa watia ne na achi eti esewara si abotre ni nyame boa na papa ba de opeso yi bia ye be ma kwa amoye watia na konte no ya adwene na prempe tie die ani die wono no ese die ani die ema no sabe wo nana o tie na na achi na tie na achi so si jawo na okosisi na bi ka yawa ye ho ba kire ye enti si abotre ana me kam se nana enti si abotre oba ye be jawo mo akọ ana de me kan me boa no anu no kontre konfako masimo kan de minemo nya adwene oni anya adwene sei abota chikro boy amunya motum sa hwenso na munya no mu bi akwa we na etie betra ayehwe ha ayenkwa ene mfra ama nsuma krofo da so me kan yo bia oni ka o ka sen asem ko ento sabi ene si de da no fa nto so a efrito twene ma bi asem no ma be na menhwe no kura ba akopɛ oni subai ba akokora be ohun sa abi sia oprevedi on prebebo nsrewa twen papa ba na de so enu anu mentimo se de bia moye me ene ochena se me papa tia ne na yachi efise muni mpanyifo a muni mu okrum ha ade na mon time achi ade na mon meba mama nkasa ade na mon time achi na motima san ko esuma krom ho a me ko no enye se me kwa kokun me ko nam nyoma kwa koye den mpense mu efise o madi so ache yentimi ntina o ma me fa yeso sa esi yeso ye die ho asuma fo mko konya wo ti si agwa ni takra na ekese mama mu bi mo ntidom ono nyanani ono nyanani ekes aya mutwe nana pembe die tie ne se yem penifo ya tnase ni adwene ho ni ya hunu se e kwan sei na afa so ati se wo kɔ na sasem bi beto na na ba do ase ne ka kye no eti si abotre ma ye ne nyame boa ne se na na ba de opeso ye bia kwata ko ye ba mo ye ati na me na mo ni David na prempe wadama uweti yen beti ase na se ba ka wie na beba na se ba ya ka wie eti sen ko fo ko ja demudie me tawati se pa opani agu etimpo abubia no me no beko yenko na beba na sa no te o na beba sa no te me kosa ko se wo mti
Moto. Therefore, ma awemfo no enko hia mankyere. Wio. Ani oduma pokro mu nyina da. Wio. No mkosi wo se afashe kase no. Wio. Aduru ho. Wio. Sesia no. Me pese wo mu ba so a. Wo mu no baye. Baye. Wo mu mua. Mua. Wo mu pochi wa biara. Wo mu na ntwie no titiriw. Wo mu family kuma. Ma piaf. Wo mu ba so a. Empanyimfo a wo mu konwa no so nyina da. Titiriw. Ya obi biara. Wio. Awa. Wio. Je wa ma no. Atomi tankase. Piao. Samo ho. Mani kasa. E da no ase. Se na waka na ye be ne sa. Awemfo se da special. Wo che no se wo se na wo suma. Na na ka wo so wo bomodin ko hia man chi krom. Ene ho hene kasa. Ene oduma kuma krom. Se na na se. Afese me na du. Wo hia obi amwa wase. Wo mu boso nya sa kwa. Wo mu no maye. Body benken habayire kukwas bayire. Ene chen. Ayamwa emponti mediti ntwe. Ayase na nana. Ene ji. Kwenti oba. Bomodin na ma na ma oto wai. Se do ye force ye. Pen force do titi awodu no titi ba so here. Wi otem. Anam. Kwenti wache na kwen. Nana twa sa. O hu pe fie shebe. Kwenti wai. Apra. No ni ho. Ti amye sede amamre se pe. Wi. Me kwa so a. Kwenti oba dia. Empere force asemi safa eti bi asemi. Dasibe. Hia manchirefo. Oma baso. Oma hene no mpanifo nyina abaso sanse. Na nse ni mo yere ensem fata. Eguna na mi kunya hofi. Kutumi se na na ye bibi eto nsa fro mu a asiye ba, asiye ma, asiye twe ho, asiye twam, asiye gina ho, asiye kasa. Enso na nanum ani. Masanya ntie se hia manchire hene ne babe ma no. Awu no odi ade no. Aka selja se kokoti se ana uwe kokoti ana opa no wa poti ntino onu ama opa ma onu aka se pa eno aba kasa no we yimuti afunku yana se na mesra wala ni diem bikota koto jom sade wani ji upa yetre twa na mesra opa pe fantinya pa ma na nanom mu twa yetre ma mu bi ache mesra da sibire bommaden omu ba mesra wala omu ba no mbeduru abe mu hu se pata pa bi eto ya ne mra ena wo Sani o se ade yo amfam pri asie nie o se me se mo se ade kase bre na adu sani da mo ye ma no hwe na mo ayim hu amfrim Mesi yenkonkonya so. Se bebe ni ananka ma to ache wo mo. Basa. Tenkura na ba ko omko so. No se na fam freedom no. Ma ho so mo do mani aje boa. Na wu dwane. Hu wa mo na wu dwane wo be bia. Be ma ne de ba ko adwane o. Wan se du nwe bia na wo nye se ma ba. Ni nyina ye wunu ya na ma ho to. Nana ya nya mere se na di wo bi aje na ba no bu o. Mo be se ni ko. Kwa dia je so ma awemfo ne de biko. Wa gugu awie. O de yenkonkonya so. Yenkonkonya so. Baba he ma me ngo sa o. Ho ma sa o. Ya nya o nsi. Me de tietia me no ba ye so.
bafa no ma go kodi no kwa na ko ma de no therefore say no o so hia mo afa hye na se se mo amba eto gimo a Mami, ono mo sere. Jamo, nana mo. Wonen to me penifo se. Ampa. Adaye kase do adusu biem. Adusu biem. Aya se ekokosom, nana mfamfiri. Eye nsuma krom. Sana me ka kire o. Afise se ne yede koy no ansani. Ansani, nana ansani. Afidi e koni memem. Ampa. Ti sia esia mu hayi. Bia fa na adwene bra. Ye mfa ne asani ekosom na som no endim. Banoto. Go there. Bonkom ni fa. Sana da force no ye nyina sampa the sampa ye nana nana no konti kasa mpanifo a mahie mu ha sa se metumi akakakra konti kasa mo amunim afi ampa yare a tisi krom ha ampa mo yi so me mponchi ni nyina wuwu amna kamienu pe eti de metumi aka de se sa me mponchi mienu no metumi fa koma efafiri mane yeyi nananam mama ne nyansa ne akase hu yanka efrise abotachi kuro boy a obi atimi antene sa biso anu no na o munyira ne ho bi nana yensi twene so anase enwa dawuro ne nyina se de afi bia ye no ma ne wasi tiawa nana esre kasa nifa kasa se sunkunkun si o hwe koku a kokko so hwe sunkunkun so kokko hwe sunkunkun no na sunkunkun so hwe kokko eni papai ena mfamfi kwatwe brefo no o makuri a obu sa bewe eche me nifa hene kodwe okoto o me di ho yawo nana wada ma biu me hu adekro pote panti a won se chiren kantren afi bia ya de emfudi en no baye e kuma sa mfamfi kwatwe brefo no ha se be na hu hwe feel me ka nana wadama ese awene etimpanyin a ebi nwura tuonum tuo na se chibi kira ye nananom ene me mpanyimfo maye din nyina asemadanko na ya ne yedura manfo so ane akaya no enne me wura ho papa asechire ne se eye hia manchi no kure ya yetimu yi emu abakwasa ni mu mpanin nsem nyina ekuta me oba panyin akoto opane ho sanity na bibi nti na sadie bia no ba bi eda no se wanfa nto no anhyehyɛ ne pepepa na ne fito na tete na tete na abrofo anya bia pempam na nka sa wohine tirimodinfuo wei enka nyina na fa ne hia manchi ne kuro ye wo na so asem bi nti enne yakwa akohye wo what you say enti nana media me oba panyin ne mesia ne se ne ye na fi bia no ye nya ne mfanto na asomdwe mra eno yo bogun ni fa we de kakra am sempasam de to aso ne se munim se ya manti kra da hai e frantomago enti enim prepare gro enti se ba ya nkofo yo no bia mra ye no de ba ya ne se o man ye wo adwuma da ho agro na hye mo na edi enti se ba ye ya mo me kwakoton ne nyoma bi ahia efa de kwa be yin e fa nko tiawa ochia me nana bi asem na wo kanisa no ahohini ti ne ejamore sa me panifo nananom abusua gudie ye pone ye nton e ka me oba hema se one powerful bracketu a ka me semo me enye ne se ne afi bia ye no no na tu nkotwere ba bi etre ma no ato sa eno ai man de so ka de ne se na nana kasa chamo nana ngo mantu me mpeni ko se na me ka ye titi eni se mpeni se
baby yɛhyɛ no wamfa nhyɛ hɔ a na na ɔde hyɛ yie so ɛfiri tɔ o kyɛ na yɛne wɔ sɛm ana ɛbɔ kasa ada o nipa na kasa wo ɛyɛ ɛti na ɛbɛka no sɛ afi biara yɛyɛ ma no afi wɔ nso yɛbɛyɛ maka no saa nso ɛno ano Kunto. Defo. Asempana hima okoe na. Defo. Yokoe no hoye. Ko bibia boko na ndo ma. Budi me kodu asu bia me kodu em koto ba hen man kasa kasa a wo fi. Ekoto defo mpon so tie adwam. Koto obusu afo twa ho nyina ahia. Me woni akwaje. Ene ba ma ne wie defo obi ani age. Na me dia de krono hye de oba hen man nsem no. Ene se wo koto soli ani na se de kotwu ko bere ma ba de. Se wo de ma wo no wo hyira wo ani. Therefore na me bambum o musika me nyaba na me nna o munyam kwa de chi am se mbenefo na madawo ma me de enyi se me kra me na na se me kwa basisi na madade e ba se nchirebu ti se o mala o mama na dawo from ba my ahoba na madana menye de mede adi ne de me di swada ka so no matinum jam kwa boko therefore e buso panyini jase hene konti sana hene bonkum ne fo bia se na nanum nhira ne nkunya wudi traso che kotuma bra wanka sabato ko wu therefore ntim ba ya we de nya boni bia wa hunyansa pa fi se di wo tieti amana mo so no watima kokuru no so ne o ma se da no wa na dia o ma na de se die wa hunyansa man fa sapokura anko ntim de enyi niema wo ye no ofia ha no sisi ni wa mani age wo papa don't want to therefore sa na ese ba fi se watena fi ha che nti bibie wo ha bia no na hu se die nipa ba ye ana mi na wo ye no pia nti suma wo so mi ofia ni nyina no sisi wasim bia wo beka bia no se bi kitu minim se wo ya akora bia nkonfo na empa wo aza oh therefore minim bonu so mai wo kan okure ba ko therefore asem question to say therefore de me hu bia me se me ko nchen de me fa bia se wo da sa therefore na me ba me se bu mbe bi se bi so mpa we aso won fa so te hem tim se me ko so so nkofo enya so wonye menya so mfa so therefore na me se wala de hanga kan se abusua panyi ade bia therefore me nye ko se ase me ka se enu dwom ntino abusua eye ne men se mfata de kire me therefore me srew ene se miam yonko ampadu abusua ma me yonko asate se wonno no me nche therefore ampampa me yonko atuma do no me nche ama no be ni nyina ba bibia bode banchi benken ni bibia aba therefore abusua agye abosha je on pese o ma me yonko ni bi a me yonko aka wo fi no abusua me yonko so wo yire wo ma odidi wono otwe ma esa akwadi ama no no se ne odi ne pe ekofu mo kutwa body therefore body hair bi o body e chempa wo mpe enu betime dumpo enu ani therefore abusua mo so de be kire wo se me yanku ya wiale body na wo twa ne sa therefore me siro me twa ne sa wo twa nsa we therefore ni mo nyem bi ne sa wo twa ne mu obi abofu se wa nya ade sense no me nche ana me yanku na koye ana betisi wo therefore ti be siro we de wadama therefore me ka se bi da me siro stop akom ni nchiri mu wase ma okay amma hu se na chese busu panyini ba wo ba ma yi maka woni ma be ka ho asem de wo a kira ya tena asem no so wa yimfi therefore wo boa me na mtam kire na chese de wo akire no no eni therefore on we ni pe hu therefore hu ni pe suro no so ne jasaman okuku seku therefore enanche okuku fuombo dia da ayi kaze duaponko yi okuku fu duaponko dia therefore abuso panyi dia modom yenche odama kan mo fido mi yenche wo so ayi dai odama kan mo fido mi yenche me na da bia me disika busu bia me disika e de ba me de ba so ma me nyina mu da fo ase ka me nkan so nya ka ko man kape na wo tu hu akiri a o bofu me se na buso panyi so yi o de se me meti ho no me dia me se madano therefore me na gura bonte wo sika ye enye no bae e okuro bi so amate nya okuro ni din na me se enchange waso beti therefore fa ho bi hwebu so panyi ye pa na da ti bi ya obedi wabro
Obitu abodachi bi na me de therefore you make just me. Martin, you therefore me de me say no if you ha no. Me say wo di obeke bia yo. Eno na me yama. But therefore me don't know what therefore. Di obeke bia. Me don't know what. Ye. Konto me na me nie. Me go for hey and me na me ka gbam. Therefore dey me say kwa na mako. Munko kantre mu hina mwati no se me ya na fa free me see ejabon ya woni ni dom mumra wo mu fa no bai e bibia na ntwe wo mu ba mu ko nwa so fon mu so wata ba kura mu so ba me ka kire me yiri no wa mayo ho ade de so wuni mo me pata be ka kire e da ho pefe se nananom yadum na natimatimu yadum na tem papa ewu a okoli nsama kira me ne mitiam baba kunyam me wa na duo bia me pe obo na akira se me wa na ka me pe to ti ase da Susu bibi ai amrani susu bibi ai amrani wo susu bibi o na mabada wo na le susu bibi o amrani wo susu bibi o Mrs. Susu bibi o amrani wo susu bibi na mabada wo na le susu bibi o ya ebiti basa ebiti ye now ya ren ya ebiti basa ebiti ye le ebiti ye ebiti basa mwani na o nane company for ya ajo trafo wo mu awudi fo wo mu ti bonko so wo mu ana fo su wo mu esi akwa fo wo mu akwa fo su wo mu enti mawani na o nana if you say ebiti basa ebiti ye na nam femfre ebiti basa ebinu ntini ye na ran say ye ya ebiti basa ebiti ye na